ɛwɔ Asempa 94.7 FM. Wohwɛ baby ya sachare kakra abem. Enra ɛna yɛde the maiden edition, the ballot box. Yɛde center na nika na ɛfɛ mpanifo a yɛto nsa frɛ wɔn ɛne adwen wɔn ɛde ɛbrɛ yɛn. Baby adwumadie no so ɛkɔ so. Anapa yi yɛbɛyi yɛba ɛnkɔ na election afei oba ha dwumadie ɛkɔ so ha mainly ɛyɛ fishing ɛna afei trading ɛna afei farming nso so anapa yɛbɛhwɛ developmental projects ahodoɔ akɔ so wɔ constituency ha na afei yɛkɔ abatoɔ afei yi mu no nea ɔmanfoɔ ɛhwɛ no mu mpanimfoɔ bɛba bɛka me ho na afei yɛatwetwe nkɔmmɔ medin ɛde Chief Jerry Forson. So on behalf of my production team yɛma akɔ aba Adom TV so na wɔtwe dwumadie ka yɛn ho ɛfi saa mmere yɛakɔpem sɛ no ndu ɛbɛbɔ na afei yɛmfa dwumadie no yɛmfa nso mu yɛma akɔ aba.